Ɛhɔ nso ɛnɛ one game nso wɔ hɔ a yɛtena ase no, yɛde mo nsɛm nso ɛbrɛ na awie wɔ yi dwumadie yi. Na Manchester United ɛɛpɛ goalkeeper, na goalkeeper bɛn na so far Manchester United ɛdi n'akyi? Na yɛbɛdi mo nkɔmmɔ pii. Transfer update latest bɛyi ɛde free crowds na so yɛ ɛba. Wonim sɛ window no nyɛ adeɛ a ɛtumi akuro so, nti latest a ɛfiri crowds na so yɛ bɛ nyinaa awie yi, yɛbɛma wahu deɛ ɛrekɔ so na nso anya bi atie. Yɛfrɛ amanɔne a yɛbɛbɛ fie na yɛde fi sɛm no nso atumi abrɛ. Wonim sɛ GHALCA Top 4 no, Nyame yɛ atoma, ɛnɛ ɛna ma day 2 no ɛno nso bɛtumi ahyɛ aseɛ. Kumase Asante Kɔtɔkɔ ɛne Heart of Lions ɛde bɛbɔ ani. Accra so folk wɔn ɛne Bibiani Gold Stars nsɛm bɛyi ɛna efiri akyire nso ɛba. Abdulsalam Yakubu nkyɛn biara na Ghana Football Association nso ɛma no appointment sɛ ɔmoa Ghana football nso ntumi nkɔ nkan, na ɔpanyin no resign. The reason ti ɔpanyin no di adwuma no ato hɔ nyinaa no, yɛbɛtietie bi na yɛma wɔn deɛ ɛrekɔ so. Yɛ yɛbɛwurawura mu na yɛma wɔn latest and update a ɛfiri local news no mu nso ɛreba. Wei ɛne afoforɔ bi ɛka na saa berɛ yɛsi ho nkonnwa kɔpem sɛ na ɔnan bɛbɔ a yɛbɛsɔle so. Mediane Ɔben Robert Losky, yɛbɛwura mu na yɛkɔgye amanɔne nsɛm no de abrɛ. Wokɔ Facebook a, ɛyɛ My Liberty FM on Facebook. Wodeɛ ne sɛ wobɛ like, comment na for message ne bla ɛhe ɛtumi ɛde ama wo. 223 ɛna bɔ ɔde studio so ase. Ma menkɔ na abadwafoɔ no menkɔmɔ mo special good afternoon. Memu sɛ sɛ ne yɛ fiada sɛi ɛna ma woteɛ plɔplɔ. Aloski. Good afternoon, sir. Good afternoon. Bɛma sɛ biribi ɔkɔdeɛ yi? Alhamdulillah, Nyame adom, me ho yɛ paa. Okay, yɛda ɔbɔ ade ase. Ɛnɛ yɛ Friday. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Fantastic. Nice. Ɛnɛ deɛ meet you. Dabi dabi, dɛ nɛ deɛ quick na. Sɛ mehu sɛ wokɔ. Yeah. Ɛnɛ deɛ woankɔ koraa. Oh, sɛ mekɔ. Mɛkae na mabɔ me tiri mu pɔ sɛ Yeah. mɛkae Na ɛho hia paa. Akɔbɔ mpae Yeah, because makɔbɔ mpae mpae. deɛ yɛ adeɛ Yeah, ɛho yeah, hia yeah. paa. Ɛnɛ malam no so ɔpikyi kama. Oh, okay. Ɔka kyerɛ sɛ sɛdeɛ wɔsi tie biara no, fa aseda ma Nyankopɔn. Oh, yeah. Ɔsɛ sɛ wonni sika koraa no a, Onyankopɔn no a ɔbɔɔ wo no. Saa. Ɛnɛ obiara ne hɔ ɔbɔ mpae sɛ n'adamfo bi a wɔne no kɔ school, wɔne nso so wawu nti ɔno nso wɔnwu da. Dabi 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 dabi. Eti sɛdeɛ wɔsɛ tie biara no, na wafa ne fa ne sa ne bɔ mpae sɛ Nyankopɔn mpagya wo, na mmom no mɛnyɛ coward sɛ kyenkyena akyerɛ. No matter how it is, ɛwɔ sɛ woyɛ sɛ obi wɔsɛ yɛnyɛ ne saa. Okay, ɛndeɛ fotuo no mu. Yes, na fotuo no mu du paa. Ɔsɛ ade nyinaa mu yɛmfa n'ase Yɛmfa ma aseda no. ma Nyankopɔn. Yɛmfa n'ase da ma no. Nti abrabɔ no Saa ɔpɔn na deɛ ɛteɛ. kɔ biara wodeɛ nyabotrɛ nkakra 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 Ɛbɛyɛ nkakra yie. ɔkɛseɛ no bɛhyɛ ne din kronkron Ɛyɛ saa anuonyam teɛ. ɛma nneɛma Because atɛn. ɔmo yɛ no, obi sisi obi afirim Oh, obi yeah. awu. Oh, yes. Oh, Obi yes, nso oh, yes. obi yɛ no kɔ school bi wɔnom a after school kora mpɔn hwɛ n'abrabɔ a Yeah, ayɛ basaa. Yes, onya wayɛ. Oh, yes. Eti sɛdeɛ wɔsi tie biara no na wafa ne saa. Na wafa nsa da aseda ma Nyankopɔn Saa ne mu pɛpɛpɛ. nkɔden ne kɔ wɔ anim. Ɔsɛ ɔbɔ adwuma. Yes, ɔsɛ ɔbɔ adwuma. Ɔbɔ adwuma den Nti paa. ɛno ne nkyerɛkyerɛ a nɛ ɛyɛ chief imam ɛwɔ yɔ so Ɛde mmerɛ- ɔde maa yɛ nnɛ ɛnɛ Fantastic. Friday yi. Wabɔ adwuma. Na latest bɛn na awie wode ba? Eloski, Manchester United. Yɛpɛ goalkeeper. Yes. Hey! Keeper no ba deɛ, yɛwie. Hey! Manchester the dead. Manchester United. Manchester bɔbɔbɔ team no deɛ, ayɛ yie. Afe ne yɛbɛhyɛ ase Enti na akyekye. Enti na ayɛ no yɛmpɛ sɛ Manchester asɛm Afe ne no. yɛbɛhyɛ ase akyekye amanfoɔ bɔɔl. Yɛde nsɛm no ba. Ahyɛ mpaase Yɛde no. Manchester nsɛm no ba a, de wi a wɔbɛfa so ayɛ nsɛm no, ayɛ na mempɛ ne saa. Ana ayɛ na yɛ wo ya? Kyɛ sɛ asɛm wotumi to ma no boro so. O dabi, sɛ mpanyinfoɔ sɛ asɛm no kɔ hɔ Yɛbisa bi. De wi a Manchester United ɛrekɔ no emu ɛyɛ dɛba no sɛ meka kyerɛ wo sɛ Arsenal lose no deɛ, ɛyɛ chart. Oh, okay. Ɛyɛ chart bi a Ɛna ato. Ato nti lose no deɛ, yɛde ato akyire na Fulhamfoɔ deɛ, wɔn pa bɔɔl no, wɔn nyae bɔ. Ɔmo nya bɔ ho. Ɔmo Na pa. sɛ Fulham deɛ, sɛ mo hyɛ na nyɛ news. Wɔn pa wotie. Wɔn na yɛde wɔn bɛ bie ade n'ano. Na ba bɔɔl sɛ no yɛ tete abeteɛ no na ne na ne kyaa kyaa no no no. Amanfoɔ astate agye three points ɛwɔ hɔ dada. 3-1 a na wɔsɛ nkɛma Arsenal foɔ no, because of the chart ne nti no, yɛ reserve de to baabi. Na nka wɔsɛ mo Arsenal 3-1. 3-1. Oh, okay. Na chart ne Dabi nti. Dibi a wɔka three na wɔkyekyɛ ho paa o. 3-1 ti Nyame yɛ adom a, Fulhamfoɔ deɛ, mompɛ baabi na ɔmo nyina. Manchester United against Fulham. Awurade. Ɛno yɛ Sunday. Yɛbɛhye wɔn aku wɔn. Okay. Wɔn nu wɔn kura so mɛkra match no. Yɛde yɛn ni problem. Yɛde ase deɛ, yɛde ase yɛwe ne yɛ matches. Yɛ Chelsea fo deɛ. Na Manchester yɛ problem. Deɛ yɛ si bi kɔ ne deɛ. Nti keeper ne ba. Oh okay. Afei sɛ nkɔmɔ nkɔmɔ twɛ na start. Oh okay. Ya ofi Belgium. Belgium. Yes. Oh okay. Na ɔhwɛ ne height na wayɛ sɛ Thibaut Courtois no. Hey. Ne height no. Masa. Wayɛ sɛ Thibaut Courtois pɛpɛpɛpɛpɛ. Ɔte sɛ aman no. Ɔte sɛ aman no. Ɔkye te sɛ aman no. Na wɔn ne kɔ ɛbɔ sɛ corner anaasɛ free kick ba deɛ. Yes, ago ago. Wɔyɛ striker masa ɔpae ago ahwɛ ho o. Wɔhwɛ wo tirim bɛpae. Wɔbɛ lande fam na mogya ɛpra mu ne nyɛ mogya ketewa. Mogya bɛpram ɛyi. Eduwa de ebehu. Mogya bɛpram strikers afei no masa. Amanfo aso bɛyɛ si o. Ɔbɛ gye kaasi o. O dabi sɛ ɔwɔ experience a yɛde kɔ ɛ. Okay. Wate aseɛ. Okay. Ebi wɔ hɔ a yɛ na nyɛ ne intention sɛ bi a ɔbɛ ɔbɛ pira o. Yes. Saa keeper no a wode ne ho asɛm ba no. Yes. Masa. Ɛbɛyɛ den sɛ bɔɔl bɛtɔ n'atena mu. Eti ayɛ amanfoɔ nhwɛ yɛde Oh, mɛto yeah. Facebook no so. Oh yes. Yɛde mɛto Nti mo- Facebook Mommra no so na na. mommɛhwɛ Manchester Ɛɛ United. onye akoa no deɛ to be honest ɔhwɛ ne height ne deɛ Masa. a ɛɛ sɛ ɔ sɛ ne height no ɛreflect deɛ a ɛbɛboa paa. Season no bɛkɔ na wie na wagye Ɛbɛboa. best goalkeeper. Ba ɔnya maa deɛ o. Oh yeah. Afei ma start di ne ho nkɔmɔ ɔnya maa. Ɛbɛfa. Ahan nti Biribiara ɔnya bɛyɛ maa kama. mɛnka sɛ ɔbɛgye best goalkeeper ɔnya Mo deɛ, maa. Yɛka na moyɛ mo ahyɛ mo sɛ pram. Na keeper ɔhu ne deɛ. O mahu no. Ahan. Mahu no paa. Onu bɔɔl ne ɛɛ Ɛni bi ɛɛ picture mi de ma nsia no fa nto so deɛ ɔhyɛ yellow no fa to so na yɛnhwɛ na. Okay, fa fantastic goalkeeper. Fa fa ne to so. Aha wɔ nie. Kobroni. Sɛ wahu wahu ne hairstyle no. Ayɛ sɛ David DJ deɛ ne bi yɛ pɛpɛɛpɛ o. Wa. Na deɛ deɛ kura no no. Ɛyɛ energy o. Ɔno saa na ɔda ne goal pole. That's if you see. Oh yeah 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 yeah. Fantastic goalkeeper. Yes. Jesse ma 91. Wɔyɛ nice goalkeeper. Wɔn bɔɔl goal ni da. Wɔsan so nim pia. Ɔde colours ni otumi de ne ti kɔpem ɛde to atena mu o. Dabi o na keeper. Sɛ o si gya na ɔde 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 discover anaasɛ. O sɛ mahwɛ ne videos. Oh, okay. Ɛnu ɛna mmerɛ nyina mehyɛ da hwɛ ne videos. No. Na no sɛ ebia ɛbɛka bɛyɛ 2 minutes bi ma game na pɔn na free kick ana corner kick bi ba. Abɛtɔ hɔ a. Otumi di mirika opponent ne po. Ɔkasa goalkeepers no Oh bi. yes. Ɔmo mo tumi kɔ pin bɔɔl hyɛ no. Opagya ya panyan. Na sɛ ebia Manchester da fam ɛka baako. Oh, ɛno kora de na ne ho nwa asɔre. Ne kora de ɔmpɛ koraa sɛ Manchester da fam na aka bɛyɛ 2 minutes Yes. game ne bɛpɔn. Yes. Ah. Ɔntwe koraa. Ɔbɛ connect Ɛne ball no de ato sɛ na ebia Manchester ne Chelsea. Chelsea ɛyɛ 2-1, Chelsea ahyɛ two, Manchester ahyɛ one. Na aka bɛyɛ sima mmienu. Ebi Mmienu. mpo ebi mpo 90 minutes na so. Seconds kɛ koraa otumi yɛ nkonya. Na wɔn de 5 minutes ato so, yabɔ 4 minutes aka gye sɛ minutes na game na ba end na Manchester nyɛ corner kick. Keeper no tia no ɔba kɔpem ahyɛ Masa ɔbɛpem ahyɛ sisi a nti ɔba ɔnya Nyame yɛ adum na ɔnya duro di a. Yes. Yɛwie. Baade ɔbɛba nkɔmɔ nkɔmɔ na start paa. Yɛwie. Nkɔmɔ na start. Ɔmo akɔyɛ pɛpɛ deɛ a. Sɛ maa nyɛ pɛpɛ deɛ a keeper no ɔyɛ fine goalkeeper. Okay. Wɔn Na da so. enya agoma nso bɛka ho deɛ. Yes, adwuma na Buka sɛ woyɛ. Ɛsa, ne ho yɛ wo nua. Ɛnɛ yɛ fiada o. Yeah, ne Okay, wotumi kɔ market ni mu. Oh yeah, na mekɔ ɛbɛt. Ɛnyɛ sɛ deɛ yɛsi pɛ no. Ah, Kofi Chini no. Ɔbɛyɛ ne dɛn? Sɛ agya kae hɔ. Oh yeah. Ɛyɛ ankɔ ɛnyɛ yeah, yie. yeah. Yɛnanda mu saa. Oh, okay. Na anigye a wɔwɔ mu ni. Oh yes, me nua. Ɛsɛ deɛ keeper no nya aba deɛ sɛ keeper no wahu no. Oh, mahu ne ya. Na mehwehwɛ mu na ɔmo sɛ ne bɔ no mo sɔ ani paa. Ɔmo si anaasɛ wo. Saa na ɔmo ka bɛtumi mi hu ne yie. Mi hu ne yie. Na mo deɛ Manchester ɛnya player biara na mo doubt ɛte ho ne si o. The way a mesi mehwehwɛ ne mu kakra no mi hu ne yie. Ɛwɔ dɛ ho. Ɔmo sɛ ɔtaa consider dodo ɔkyi clean sheet koraa. Ɔmo se. Deɛ meyɛ kenkan mu na kyerɛ sɛ akwadaa mi sɛ ɔba deɛ agu deɛ. Bɛtɛ ɔmo si yɛ dɛn a ɔno na ɛbɛ kotoa. Onana. Deɛ sɛ national team sɛ ofiri Belgium. Oh yeah. Nti ɔmo sɛ yɛ dɛn a ɔno na ɛba bɛhyɛ n'anan. Bɛyɛ sɛ ɔmo yɛ ne ho adwuma yie. Okay. Cause mi hu ne yie. Ɔwa dodo. Ɔwa paa. Na keeper ɛyi goal post yɛ de nipa tietia ne dɛm. Ɔwa paa na ehwɛ baabi ofiri na mihu ne yie ne market value ɛyɛ just 8 million wɔ fam ɔnfɔ yɛ dɛ mu no n'anim onyam wɔ fam. Mo de sika na mo de gya gye yɛkɔfa bi aboɔden ma ade na nfa na ya wotie yɛkɔfa bi aboɔden ma ade na nfa nti ne bɔ wɔ fam na ɛyɛ adwuma na. Na wekura ɔmo akɛ kura mo nfa no ah pɔ bɛ wọn ti sɛ ɔmo kura sɛ ɔmo kɔfa Japan goalkeeper bi ne fa Ghana o de fɛ Japan. O tia. Bɛbɛ mo duro na Onana ɔba no ma hu nana. O tia dodo. Na Onana deɛ ɔwa. Onana Onana yɛ. Na atɛ bɛn deɛ na ɔsɛ wɔn so wɔn kipu nɛ. Eti mehwɛ deɛ kɔ na ne nsa no emu so mmerɛ ɛhɛn ne nsa no mu mmerɛ ɛhɛn ɔmo sɛ ne nsa bonkum ne nifa nyinaa yɛ adwuma bɛt emu ɔmmerɛ. Na ɔbɔ boxing pɛn. Ɔbɔ ɔbɔ ɔsɛ. Ɔbɔ boxing pɛn. Ɛne sɛ nkɔnɔ eru ni. Ti ne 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 nsɛm wɔ den. Ɔntumi. Sɛ ɛbɔ no sɛ yɛn fa. Wei kura na mo lɔki sɛnea afi market ne sɛ ne deɛ. A mo de ma no toto nkɔfoɔ sɛ mo bie kwan ma nkɔfoɔ. Nfa ya no toto bi aso. Kɔwɛri wɛri Arsenal fo de ayɛ hospes. Sɛ wɔn ho deɛ asi. Ɛso. Mo deɛ yɛ ɔbɛba ɔbɛba kyɛ. Yɛn yɛ deɛ deɛ tɛ ne sɛ. Ɔsɛ mo deɛ nso mo kɔ ho obi ampɛ. Wotie. Deɛ yɛ problem ɛwɔ no. Yɛn yɛ deɛ deɛ tɛ ne sɛ. Mo deɛ na obi ampɛ. Agye ka agye sɛ bia team ne ka mo ntɔn. Ɛde sɛ. Ɛna mo deɛ mo kɔ ho so obi aso mpɛ. Kɔ team sa players am kɔ tɔ mo obi ampɛ. Ɛ keeper wei obi ankɔ mo hwɛ mo obi aso mpɛ. Okay. Nti wei mo tuma di ato apɛ kɔ last season next season ɛbɛ yi. Okay. Na mo atɔ. Na adeɛ baako a meso me redi na han sɛ ɛ keeper bi no ɔmo sɛ services ɛtaa hyɛ no paa. Ɔnyɛ adeɛ o keeper wei ɔnyɛ adeɛ baako saa wotu ya saa na ɔmo ka. Ɔne sɛ ɔmo nim no quality sɛ ɔno no keeper wei ɔnyɛ adeɛ set pieces ihu na mesɛ fem ɔnyɛ set pieces yeah ne ho abakɔsɛm ne ho quality ɔkuta na ɔka yi ɔsi keeper na mo de ne ba no si yɛtu corner yɛtu free kick yɛbɔ penalty a ne nyinaa bɛ nti fanyim sɛ wɔfiri pole nim. Advantage baako no sɛ wɔn si penalty deɛ wɔn kye paa penalty deɛ wɔn sɛ ɔyɛ adeɛ papapapa wɔn sɛ ne mu wa nti sɛ bɔ no sɛ bɔ bɛ ɔ stretch mu a obi nsa tumi ka bɔ set pieces na ɛhyɛ no set pieces deɛ wɔn sɛ hyɛ no paa ɛnɛ ɛnɛ sɛ ne nyinaa bɛ kɔ ɛno bi na wɔn tu yɛ abɛ ɛnɛ ɛduma no no ɛno ti na bɛn dɛ wɔn tu baako yɛ a gowura mu yi eti mu de mu keepers mama ma sele sɛsɛ na sɛ bi sɛ ɔnyɛ adeɛ bɔɔso ɛdeɛ wei a prɔfo ka wɔn asɛm sɛ redi nyɛ sa na ɛte. Ah, ah, na mɛtumi atwa atoro a. Me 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 ma hyɛ da redi na mo. Masa wo ni o deɛ o deɛ o bɛ Manchester asɛm nko adeɛ no nti wobɛka sɛ ɔyɛ ɔyɛ adeɛ. Ma ma kenka nkwala bere ma to this stage a ɔba Manchester United no. Ɛne sɛ yɛnhyɛ ne da. O hyɛ de yɛahyɛ ne da. Ɔmo sɛ. Na bɔɔl kora yɛ crucial. Amanfoɔ ateam. Wɔn a wɔatwa bet ateam koo. Ɛba one on one deɛ a. Na oyi. Yes, ɛna obeyi. Na oyi deɛ firi hɔ. Ɔno otumi stretch. Wobɛka sɛ ɔde ne nsa na ɛkyɛ wɔn sɛ ɔde ne nan pa. Na bɔɔl ne da bɔnten. Ɛnna sɛ dɔm keeper yi deɛ. Masa. Ɛnna sɛ deɛ ɔyɛ ne nsa kɔrɔ de kyɛ bɔɔl. Ɔno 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 anim ase. Ɔno ɔkɔ ɔkɔ training grounds a. Wɔn de monkey. Ɛna training no. Ɛnwe. Yes. Wow. Nti wɔn to ɔto no aboa no to ne ho a. Na nso ato ho saa. ato ne ho saa. Na keeper kora mu nya nka ne ho asɛ mu nya ntɔɔ no deɛ mo start a mo yɛ wɔakyerɛ ɛbɛba na different story. Manchester ɛkɔ do na ruma ho. Manchester. Kama na ne bla. Ne se bale ba se ne ma du sabi. Ya mo kɔpa agumba. Ewo. Sa agumba ne di. Sa mi anu ho ba le ba mo nya ne ntia. Sa sa ye di ka agumba ko sa agumba ko. Ke ko fe de o. Sa o pa ma bo anu nya na. O se no bo ne. Na so so fi Cameroon. Na me ka se nya na na mo pe no. Akwa no bo bo. Nya na na mo pe no. Mo nya no. Mo fa. Ɛna sɛ no hwɛ ne game no. Eh. Na odi ne ho adanse. Ɛna me ka se nya na na mo pe no. Ato ne ho kɛkɛ. Ɔsike bɛtumi akue wɔ kurom a. Ɛsɛ sɛ mate kora sɛ ɔba kɔ Stuttgart. Ɔmu nɔmba se yɛfɛ ne Stila. Yɛnkɔ ama no ne mmra. Nti wo deɛ program bi ɛso. Yɛnkɔ baabi a. Yɛnkɔ ba. Kɔ aso awie season sɛ month no so yaa. Aso. Ɛnti no wo nua mo wɔ asɛ mo wɔ adwuma bi a mo yɛ o. Ɛnɛ na bɛyɛ mo surprise no. Sɛ sɛ. Sɛ player bi a wɔne nna so sɛ ɔbɛba Manchester no. Bohu sɛ later Tell wɔn pa. Kɔ fifiri bi ɛti o. Mbere ma mbere nyasa. Wotumi di ɛmoa. Prof yɛn kɔ mla. Asomasi o. Lɔski. Yɛn kɔ mla. Ɛɛ Tottenham coach no wadwa. Adɛn. Ɔsi adeɛ a ɛyɛ Ebenechi Eze ɛyɛ no. Meyɛ sure sɛ nkɔyɛ Ghana no nkɔ bɛtumi abɔ akɔ ne dua. Ahyere pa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 . Ɔmo afia no bi fu adwene. Na sɛ Tottenham for the players dodo na mo afia ɔmo season wei o. Ahye no. Transfer window yi, players na mafia mo paa. Ɔmo ne Newcastle yɛ pɛ. Ɔmo na afei ɔmo abrɛ paa. Bɔɔl deɛ saa o. Na sɛ Hotspurs na ka William sɛnea ɔyɛ medicals. Ɔhyɛ hɔ yɛ medical, ɔso ɔba. Ohun yɛn sɛ ɔsan aba. Ɔmo deɛ mo ne yɛ hunu sɛ deɛ aboɔ mo wɔ Champions League na ɔmo kɔ akɔbɔ no. Ɔte ase, Europa na ɔmo gye na aboɔ mo nkɛkɔ yɛ sɛ Manchester deɛ bi a yɛntumi o yɛ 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 nka obiara nfi ɔmo kura. Players na ɔmo pɛ o. Champions League deɛ, afi dɛ mo wɔ mo anyere mo ho a, mo ntumi nya, because players nka ɔbɛba a ɔnsɛ mo deɛ no Sesko pɛ. Nyɛ saa player pɔ pɛ sɛ ɔkɔ n'anim deɛ. Ne sɛ team na akɔ Manchester ɔmba nyɛ saa na teɛ. Player bia pɛ sɛ ɔbɔ bra kɔ n'anim. Na team no so. Na Champions League no sɛ wɔn mo nyam paa. Ɛna mɛ se. Ɛna mɛ se ɛso mo de abɔ bra bɛɛ. Ɛyɛ team. Ah, adabi sɛ na sɛ Champions League player Sesko wɔn abra bɔ nyɛ mbɛ wɔn abra bɔ nyɛ. Asɛm a wo kɛn sɛ. Ɛna mɛ Manchester so yɛde abɔ bra bɛɛ. Tetefoɔ kuruwa dɛ nhɔre na akyena na mo de tu yɛ ni mɛ se. Hey, mesi players he said Chelsea for asɛm a mo kɛ ni. Players ko ma bɔ wɔn future bad. O deɛ, prof, ma yɛn kɔm la, ɔyɛ ma mi bu ɔfu koraa, yɛn kɔ sɛ sɛ bra bɛ na Manchester United abɔ. Dada na sɛ mbɛn mu na abrabɔ nyɛ. Dada na nka. Ma wɔn sɛ sɛ stretch nan na tena de obɛku na sɛ de ɔkyɛkyɛ. Oni fufu a mɛbɔ wa ne yɛ afɛ gidigidi asɛm bɛ kura ni. Yɛ kɔ aba. Yɛn kɔ yi ɛyɛ fufu a mɛbɔ bɔ a ɛsɛ ɔmo tete hɔ na akɔyɛ draw. Yɛn kɔ la. Ɔde hwɛ, yɛn kɔ ho. Yɛn kɔ. Alright, well, eti yɛkɔ nkurɔfoɔ kɔ so na yɛkɔfa latest ɛne update no nso ɛte apa. Mepaakyɛ, wobɛtumi akɔ Facebook no na ɛno nso wɔkɔ po wɔ ne yɛkɔ homa, ɛyɛ My Liberty FM on Facebook, My Liberty FM on Facebook. Ɛno nso wobɛtumi akɔ na wɔkɔhwɛ ɛyɛ show no. Ɛne sɛ wokɔ ɛyɛ te sɛ ɛyɛ YouTube nso a, ɛno nso ɛyɛ My Liberty FM on your YouTube, ɛna TikTok nso, ɛno nso ɛyɛ the same account na ɛna wote wuram. Ɛno nso yɛ My Liberty FM on your TikTok live a na nneɛma nso atena wi pɛ. Yɛkɔ na yɛ latest ɛne update no nso dapa. Yɛnya ntra se deɛ ɛyɛ four, ɛyɛ three west men ɛna yɛnya ntra se yɛde dwumadie no nso ati bɔ panin a yɛfɛ eti deɛ kɔ ntɛn so na kyɛ sɛ frɔ ɛno nso atwa yi pɛ ɛwɔ MCL na nneɛma nso atwa yi pɛ. Mipaato pii, mipaato prɔfoni mɛmi kɔ no sɛ makɔfa nkurɔfoɔ kɔ so nsɛm no nso tapa atp. Yɛn nhyɛ aseɛ. Ɛnɛ ɛyɛ Friday, ɛnɛ Friday game ɛwɔ hɔ. Eti wokɔ Premier League na ɛnɛ sɛyi na ɛsɛ yɛbɛnya ntoma a yɛfɛ ɛyɛ sete no, wɔn kɔ away against ɛyɛ popoko a yɛfɛ West Ham United na wɔn ti abɔne. Eti ɛnɛ this particular game a ɛnɛ ebetumi yɛ totwa na ɛnɛma nso atɔ pɛn. Maame nfo Nyame yɛ ma wɔkyerɛ Saturday ɛyɛ game sɛ ebetumi atotwa no, maame yɛ ho adwuma ɛwɔ Premier League no ɛnfam ɛ no ɛyɛ ta yɛfɛ Man City wɔn ɛbɛtɛ Etihad na wɔn team a yɛfɛ ntɔɔkyerɛ Spain nso ta pɔni. Yɛbɛnya Bournemouth a wɔn ne Wolves nso te pɛ ntam so. Yɛbɛnya Brentford a wɔn ne Popoko a yɛfɛ Aston Villa ɛte pɛ pɔni. Yɛbɛnya Burnley, wɔn ne Sunderland ɛte pɛ yɛn ntam so. Arsenal ɛhyɛ team a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛsɛ ɛyɛ Popoko a yɛfɛ no ɛyɛ Leeds United na ɔmo nso ta bɔne. Wei ɛyɛ game a ɛbɛtumi antotwa, Nyame yi adom a, wɔkyena Saturday. Na Sunday yɛbɛnya team a yɛfrɛ Crystal Palace no, ɛnneɛma nso atumi akɔ yie paa ɛnso damɔmɔ na nneɛma nso atwa pɛ na Campus ɛne Tottenham Forest no ɛyɛ ɔkyerɛ Sunday. Yɛbɛnya team a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Fulham, wɔn ne Manchester United ɛte bɛbɔ. Newcastle United ɛbɛhyia team a yɛfɛ Liverpool na nneɛma nso atumi ɛkama. Wei ɛyɛ games a na wɔtwe awie yɛn ɛbɛtumi atotwa ɛwɔ Premier League no. Ɛna mede wɔn asɛm nso ato anim ɛwɔ dwumadie so apɛ. Yɛn nyantase a yɛmpa pii pasa ɛti pii yɛn nkwanimɛ na fa dwumadie no nso fama mi yɛde toto so na pepe nso atumi ɛkama. Na maame nfa ntotwa aberanteɛ a wɔda Facebook no so no, akwadaa wei ɛna mpanin a yɛfɛ ntɔm Frank kɔpae ɛwɔ ho yie paa. Yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ebi na akwan si aka ntɛm atim a yɛfɛ Crystal Palace na Tottenhamfo de ka dwa sɛ mo nyansa akwadaa wei na ne performance ma wei ne nti efi Nigeria na so ɔso ofiri ɔmo yɛ a England nti wɔn naturalize tamɔ mo na game no kyɛ sɛ. Na wotwa ɛyɛ din a na ɛne me kɔ yie pa, negotiation na ɔmo di nkɔmɔ na kyɛ sɛ team a yɛfrɛ no Tottenham ɛne pɔpɔku a yɛfrɛ Crystal Palace ɛdi nkɔmɔ yie pa day in, day out a na nkɔmɔ no twɛ no na ɛyɛ totwa. Na ɛno pa sɛ aberanteɛ yɛfrɛ Eberechi ɛkɔ team a yɛfrɛ ɛyɛ Tottenham mpanyinfoɔ na kyɛ sɛ ɔkɔ sane contract na kan ne kɔ kan nam kwan saa a yɛbɛtwa na kan ayira fi team a yɛfrɛ Tottenham ɛyɛ sɛ kwan no a ɛlinki kɔ ɔmo stadium no anaasɛ ɔmo office hɔ na kyɛ sɛ kaa no nso tumi divert. Na yɛkɔhwɛ no a ɛnam Arsenal ɛkɔ Emirates a kaa wei atawayɛ no kɔɛ na ɔmo si tapɛnua ne yɛkɔ no. Eti ɔmo kɔ, ɔmo kɔ ntwere apɔnkye a yɛfɛ Eberechi Eze asi fam kenken na Mikel Arteta pie asampanyinfoɔ kyɛ sɛ wɔn nyinaa kyerɛ kwata no. Ei, na akwata dan ɔkɔ akɔgye lɔre fo dabi, ɔbɛsɛn contract, ɛnyɛ asɛn ketewa o. Eti amansere mu ɛden ne ntɛmantim a yɛfɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Tottenham na ɛne gye wɔsɛne contract ɛtɛmantim a yɛfɛ asa ne mom no sɛ report ɛpa sɛ registration ɔmo ntumi register pɛntɛm no a eti ame yɛ ntoma kema Arsenal mpo na ɔtwa wie. Ɛnyɛ nkyɛn pɛnti a yɛfɛ Eberechi Eze ɛnso pɛtumi asi akan ɛntɛmantim a yɛfɛ Arsenal unless next week. Na next week big game ɛwɔ hɔ, ɛyɛ Arsenal against ɛyɛ team a yɛfɛ Liverpool team no. Ɛno ɛna pɛnti a yɛfɛ Eberechi Eze ɛnso pɛtumi anya akɔnya ɛsi akan team a yɛfɛ Arsenal. Eti wei ɛyɛ abɛyɛ a wɔbea Facebook kana so no ɛne ho asɛm a mete to twa me ɛkɔ m'anim saa. Ɛnso bɔde so yɛmfa ntotwa sɛ ɛne ɛnsɛm deɛ ɛtɔ sie paa yɛ pɔne peepa peepa. Ma menkɔ pɛnti a yɛfɛ Rasmus Hojlund. Akwatawe wɔsie kɛntɛmantem a yɛfɛ Manchester United na ɛno meka kyerɛ sɛ pɔ mɔkɔ yɛfɛ no before se wɔn ɛwɔ interest ɛwɔ akwatawe mu. Wɔn yɛ nsa akwatawe so wɔn pɛ sɛ kan ɛnfa mɔmɔ na ɛno ɛna team a yɛfɛ Napoli sɛ wɔn pɛ loan deal, na sɛ loan no ɛɛnde a na option to buy, na option to buy ɛyɛ €45 million a ɛna ɛto ɛfɛ Napoli ɛnso pɛtumi na tɔ ban a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Hojlund a wɔsi ɛka tɛmɔtɛm a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Manchester United. Ɛtete season deɛ ɛyɛ loan, sɛ loan ni ɛnde na sɛ apɛtɛ performance ɛpɛgya na sɛ nneɛma nkɔ yɛ da na kyɛ sɛ ɔmo nso atumi ahyɛ no upright a na pepe nso atumi awi pɛ. Ɛtumi ɛyɛ apɛnti a wɔda Facebook ho nkɔmɔ ɛne yɛ Rasmus Hojlund a wɔsi ɛkan ɛtɛmɔtɛm a yɛfɛ Manchester United ɛna mete ho nkɔmɔ ɛnso atotwa ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsa nketewa koraa. Maame nkɔ tim a yɛfɛ Al Nassr, Ronaldo ɛna bia Facebook no so no na Ronaldo wɔ wɔsi ɛkan until 2027 ɛtɛmɔtɛm a yɛfɛ Al Nassr. Na ɛne sɛ wokɔ man a yɛfɛ Saudi Arabia na Saudi fo mpanimfoɔ ntra sɛ ɛnɛ ɔmofoɔ club bi ɛwɔ sɛ ɔmotumi investment, ɔmo invest ɛwɔ daa team sɛ bɛyɛ a wɔn nso petrol promote ayi Saudi Professional League no. Na ɛne yɛwɔ Al Nassr, yɛwɔ team a yɛfɛ Al Ittihad a yɛwɔ Al Ahli, ɛne yɛwɔ team a yɛfɛ Al Hilal. Na ɛne saa teams wɔ nyinaa sɛ wokɔ Saudi Arabia aban no nso investment a na ɛte sɛ partnership ɛte team ne mpanimfoɔ ɛne saa team na sɛ ɛne aban ne mpanimfoɔ nso partnership no nso ɛtumi kɔ so yie paa. Na ɛno ɛne sɛ team ako ɛkyɛ sikani bi team a yɛ la ɛyɛ kanea bi a ɔyɛ billionaire wei no ma sɛ sika wɔ pa no yie paa, ɛnyɛ nsa nketewa. Na yɛmfa ntotwa sɛ ɛne team no a yɛfɛ Al Hilal no wɔkɔ kɔtɔ team no na kyɛ sɛ nneɛma nso tena kɔ yie ɛnso tɛma no. Na ɛne abakyɛn yɛfɛ Al Walid bin Talal abɛnten ɛne kɔtɛ team a yɛfɛ Al Hilal nso wɔ Saudi Arabia. Eti nyansa nketewa koraa etu ogu so ne wɔsɛte a wɔnti nkɔmɔ yie paa sɛ wɔpɛtumi ato team no na wɔn nso sika mu wɔ invest more na sɛ team a yɛfɛ la nso tumi yɛ akɔnɔ sɛ nkyenam na pepe nso tɛyi pɛ. Wei ɛyɛ nkɔmɔ a efu pa mete wɔ asara nso ɛtotwa ɛwɔ ntoma de so. Maame nkɔ mpante a yɛfɛ Alexander Isak na ɛne report a efi apɛkyɛ fi Alexander Isak ɛɛpa sɛ akwatawi ato akato ne bɔ na apɛnteɛ sign contract ɛntɛmɔtɛm a Yɛfɛ Liverpool team, Nyame yɛ tom a, ɛnkyɛ sɛ transfer window no ɛnkyɛ ɛbɛtumi akɔ ɛnten. Ɛti aberanteɛ bi no nkɔmmɔ a ɛneɛ Liverpool so atumi ante no, wɔma nti nkɔmmɔ akɔ akyie paa. Wɔn nsɛm reka kyɛw sɛ aberanteɛ yi kuku apae ɛne wɔtwa ɔne sɛ da yɛfɛ Newcastle United na ɔno ankasa wɔde ka kasa Newcastle deɛ ɛnyɛ ato ɔpɛ akan ɛnso ntam mu biom. Eti Liverpool na ɔmo mpo, ɔmo mpo Liverpool na ɛna aberanteɛ sɛ ɔbɛkɔ. Eti siesie deɛ, Nyame yɛ adom a, ɛne ɛyɛ fite wɔkyɛ na ne sɛnde so dɛ na aberanteɛ yɛfrɛ no Alan, yɛfrɛ no Alexander Isak no ɛnso atumi akyɛ peneɛ ɛkɔbɔ adwuma ɛntɛmɔ tim a yɛfrɛ Liverpool tim no na ɛnneɛma ɛnso atumi akama. Ɛno ɛyɛ nsɛm kakra ɛfo pa me wɔ asɛm no ɛnso ɛto ɛwɔ dwumadie so. Ɛnyɛ nsa nketewa ma menkɔ aberanteɛ a yɛfrɛ Rodrigo Goes a wɔsi akan ɛntɛmɔ tim a yɛfrɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Real Madrid na ɛnneɛma yi nsitefoɔ ne paa na ɛne mpɔbɔku a yɛfrɛ sɛ Real Madrid fo sɛ yɛmfa nto dwa sɛ akwata wɛru ɛnɛ obi a ɔpɛ saa akwata wɛru masa sɛ wopɛ a na wokura wo nsɛm sika €100 million a na ɔpɛ fa aberanteɛ a yɛfrɛ Rodrigo Goes a na pepe nso atɛwie pɛ na ɛne sɛ yi na sɛteɛ ɛne tim a yɛfrɛ Man City sɛfoɔ se yɛmfa nto dwa sɛ aberanteɛ a yɛfrɛ Jack Grealish ɛna aberanteɛ yɛfrɛ Marc Guehi ɛna sa saa nkwataa wei ɔmo mfiti a yɛfɛ Manchester City na ɛnɛ nso ɔmo nya aberanteɛ fɛ Rodrigo de Goes a aberanteɛ wei no kyɛ sɛ wɔbɛtumi ayɛ adwuma yɛn na saa three pairs wei nyinaa wɔbɛtumi ayɛ ɛntɛm tim a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Man City ɛto panin a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Pep Guardiola ɛsɛ sɛ sa kwata no a yɛfɛ Rodrigo Goes no ne nsa bɛtumi aka kwata no na wɔbɛbɔ adwuma wɔdere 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 ɛntɛm tim a yɛfɛ kyɛ sɛ Man City na pepe nso atumi aka. Wei nso yɛ nkɔmmɔ kakra ɛfiri ɔpɔpa mete wɔ asɛm ɛso tema o ɛwɔ ntoma ne so. Ma menkɔ Chelsea so yɛ ɛnɛ Chelsea aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ te sɛ Renato Veiga, aberanteɛ atɔne pɔpɔkɔ a yɛfɛ Villarreal, €30 million a ɛna Chelsea foɔ teɛ ɛfiri pɔpɔ a yɛfɛ Villarreal sɛ bia nso atumi inter aberanteɛ kɔ pɔ atuma ɛntɛmɔntɛm a yɛfɛ Villarreal wɔne Thomas Tayi Partey ɛkɔ pɔ atuma ka na pepe nso atumi pɛ. Ɛnti wei ayɛ aberanteɛ a yɛfɛ Renato Veiga na osi aka ntɛmɔ Chelsea no ɛna sɛ wɔntɔ ne pɔ bɔkɔ a yɛfɛ Villarreal ɛna mete wɔn asɛm ɛnso ma o ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsa nketewa. Na wei no ɛyɛ me last one, nti wei no sesa no ma me na yɛntwɛ. Wei no kyɛ sɛ meyɛ ho adwuma, wei no kyɛ sɛ Kaiser Chief mo ani abɛyɛ paa, ɛnti ɛbɛyɛ ho adwuma na ɛnneɛma nso bɛyɛ kama. Ma memfa nto dwa sɛ Nyame yɛ ato a, big game ɛwɔ hɔ, na this particular big game no ɛyɛ team a yɛfɛ nkyɛ sɛ ɛyɛ Man City. Nyame yɛ ntoma bɛka yɛ last season Tottenham bɔ mu ɛka nan ama Man City team no ɔma ntɛmi ante.